opanyin anasa sofo kese ana sofo kofabaya wada Anointed Palace Chapel ano APC Reverend Obofo and che na sebe ne maame ahofefo ekra koye na eye no hontotoye no yebubu na no memende ya na enso Kumase na eyi kese no ebekoso na esanse asanteman wowura na sebe Peter asanse so na hokwa ne ntino na Reverend Obofo nso sebe wo free fie no woni mama ne ntino sebe wakọ hene na so na wotweda no okwase wo hene na edu that ye no nso so asabi ohena asase so no obeye no eno ntiti amane ekwan so wokwase wo hene efa ne maame ayi ne ho ne se den hyehye ne besi akọ na sebe bebia bia yi ne bekoso no ewo eye Kumase officers men's honoma parkes ye eda honum ena afen so di atete anase abamframa mu a Apia Stadium mu aka me yate ne se ayenso ye huhu fonyi ene se Reverend Obofo agina na namamu esifie miensa ene auditorium ba kwa ka ho wode beje ahoho enam ne maame ayiye ne nti eno de said ya na ya maame mu masha anwom se wawa ma obasi wonya wo ne awo wawa ma obasi wo no megidi ye se ne memende edi enimu enu bi eni ebi hu enu nti memende edi megidi ye se Kumase ebedane anasa momi enkohwe bra Reverend Obofo ene nebusua sebi won ekose yira efa ne maame eyie no momi enkohwe bra Penwa daroma a high mention fi yebibisa se wamane e wa ha ne anopa wie am se nkura no bon me maame odin ba wiase owo de na ba bebono ti miso sabi me mo frase na chuchue na metia me som santen ti na esem de ye ne ba bo me wura na me bona mane se me di ka pre na so ti na bro yi pumako na ba me wura nche o ma kwan ti me ba no sere se onime o siese onime frame mo frase ketekete nkran hyese nkran mame ene mabrabo Jilitieti ane tentene se meba me wura na mi wie na se mba na ima na me de asie se ne na bra so abro ipmako na me de asie ese bebo na ima ti me fi me wura ma ba na ima ya fi na fa ne se yie ne se ekoya Nyankopon ni madimu asase su de afi na adimu pa ti ba jo me na tese no boni bia ni okay na oba so wura ene na hima omo reception and so ti sen share no ni sen yemfa ne se open papa eburu papa so na mpanisia ni bo kotrem je wo sume bi da so a na pa bibi de ho atwena afi na me hu ne se me obo bi de me ho atwena bra me wura hu me no no kai me kura na enkomhye ti me wawre ho me so ma ho a o ka kira me fo se oni me na me yakura ketekete o de nsa na ye ahyansude no ti eni se de doma o hane se be mpani a o ha si ageme no chese me ya santi ni people ntina o botan bi amele me ho atwe okay yema woni abusuan nyina yakọ enti enhye no ene sen ebrebe na ye pe ma me krabe ne sikasa no wada maburu 31st May ya tavanse ya wa ine ya wada reche fiada na memenda ewi ane atena se wo for being officers mess bacho enti it was 48 hours na was ejumadi and start bacho okay ene can be chere wadofo ohene obese no yawa jofel na hema ene wo mo a ohwe onu nyina sebi banizia kasa krokoto yan kasa krokosi ebeto santimai ebeto manhia ebia me kasa onyame won fa de bra ne tumi mu bi kwa na koma ene na yemu ye ka ho na hu se de manhia si wokase ne na santimai tie na obeba na ebebie ponama fra chiame so sebi ka fra kosi ahenkwa so na eponokase ne so bia yewura na amakwan se mie na se wotie bia no
ɛbɛsosɔ so sɛ woyɛ obi no ɛma deɛ ɔne ne da so ɔkora nya ne da so nti meda me wura ase na meda me nana santen ma so ase sɛ ho me ma me kora mfo nyi no wakae sɛ bi nada maburu woni no na ɔteɛ mu sɛ na afia ɛkyerɛ nipa papa a ɔmoyɛ ɛne nyame a ɔde manhyia ahemfi abɛsi hɔ sɛ ɛmmɔ wiase ne santeman ne yɛmɛsom nti ɛyɛ nkorahyɛ na wiase nyinaa so nte aseɛ sɛ ɛyie biara yɛwura santen de ne nsa bɛhyɛ aseɛ sɛ wama kwan no na ɔsoro ama kwan nti meda Ghana nyinaa ase na meda manhyia afiri asuru bɛsi fam nyina meda obi ase ne korakora menim sɛ wo maame hwɛ afiri ma yɛade kɛseɛ no mu ahwere na wo ɔsɔfoɔ ɔbɔfoɔ sɛ woka sɛ woka bi afa wo maame ho a dɛn na wobɛka afa no ho baabi a wobɛduru sɛ mɛtwa ne tia sɛ mɔdwuma da so ɛni yɛwɔ mu bebree na me maame deɛ meme deɛ ɔboro ani so yɛmɛtumi aka no ɛdase mehyira Mimi nda yi me gidi yeso bia beka ho bi ma yakwakoka Reverend Obofo ho ama no akora ne maame echi kura medi e de maame fo so twede mponyankopon ya adoma yibehia makram